Yeremia ti aduasa mienu. Asama efri Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn Yuda hene Sedekia afia etosu dua ene Nebukadreza afia etosu du nwɔtwe no so nie. Enumu na Babel hene dom aka Yerusalem ahyemu. Na odiyifo Yeremia dadue mu. Yuda ahemfie awɛmfo abanwamu. Na Yuda hene Sedekia ato ne dua mu wɔ hɔ sɛ Adenti na wo hye nkom se na Awurade sie hwɛ bidi kuro mere hye Babel hene nsa na wafa na Yuda hene Sedekia renya kwan mfiri Kaldeafo nsa na hye na wode no bɛhye Babel hene nsa na ɔne no de ano ne ano akasa na ɔde nani ahunu nani na ɔde Sedekia bɛkɔ Babel na ɛhɔ na ɔbɛtena kosi sɛ mɛba bɛhwɛ no Awurade asɛm nie sɛ mo ne Kaldeafo ko a ɛrensi mu yi. Na Yeremia ka sɛ Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ hwɛ